ene wom ne aban no akwa tena se asigina ya antumi amaka aruso yesa ansam no asena na santam wono na watwe ye twam ne de babada mo sa Ghana Registered Nurses and Midwives Association one ma kwa yarosabia wodo one mo hwe sa OPD awodo ye wo ho no won beteki wankasa particulars awodo sa wuti wonan wokon onsa sane yade no wankasa na boso sitie won behwehwe adiama oni adehia won mo dia wo ewo oma Ghana yarosabia wodo no won de baba tu dwa atro se won ma tie atua ewa aban so na atuate a won matie ne nyina no aye ensese bi ne nwanam bi a wasanka won mansaka na abapem ne won mabo aban no aba asa sabi opese me fita duku eno obode kire won wo eno enanam so ma Ghana Registered Nurses and Midwives Association for the batu jatra se agro no a aban no pese won mu die no eya kwakwa ese sabi okunturumu na mefa ba nwoto eno so nya gopa wasa won sososo enam so nti won mo tie atua ahyenka ade kira Ghana aban ya na yɛwra ne mu sɛ nakora no apomde adwumako a ɛwɔ ma Ghana mu wamo ani womu behia na fe wahwa to kese na wode yie ato yie ebronhyiamudie no ekoso na ko na wiye no ya to se amfa wona san ye nuoma se be ko ye nyina no Ghana Registered Nurses and Midwives Association for say strike no wo da soa aginam ne nyina no yesa de aban no kan ye no sabio anto won masum na ye kwa wo no so na ye kwa kodi nkomo afrisunya na ye kasai ya to se adehia pi no a won mo akọ ayaresabia ye wo sunya ne a womani ayo won ntotonto titiru ani binum a won mahwehwe won mani won maso ya won mokoye yese nursefo ani ho enti wo musan kofie ya ne wopambo akwakodi enkomo wopambo ya mojo ya mo mini aba na sunya ne bokode mini aba enye de CD anka sunya ye boko na enso ye hwe atiate ye nuanom nursefo ati sunya municipal hospital mo nso mo anyi mo ho amfi sisi ya no kase ye china na sisi ya de no sunya municipal hospital mini aba obedu ha ya rehosem omo ba ba ja ya sisi ya me ne wo kase ya ye kase sisi ya ye mi abia tabi awaka na oba ba mu ena so mo akọ strike no ntime na ntimpo mini aba a obia ni ha obeka se o hwe na nimpo aka na asema akye na sisi ya refer ne se onko ba bi foforo na omo wa chiate mo ntime nye ho hwe ye bedroom municipal hospital ha ye hu ye kra ye hu ambulance makum yensa omo di emergency cases eba ha na enso no omo ward no omo atutum krado dem uhu sabi anu makura nso hospital ha se obeti obi nka se oye worker na se uhu bibia wo ha na ye ba ya ne betu ye nuanu ma omo ba beja ya hwe omo ba ya omo anka se omo hompo na se omo a nanka omo ho dada ansa na strike no ba no kra no omo ayi omo nyina ma omoko ye betu ye nuama bi wo ha ye pese ne omo di nkomo kaka na ye tie sompa ACCRA so ye jo sen mpacho na uba ha time ben ba nani week every week kra na mpacho omo tiatia na wo ha no de asa na omo ka chiro omo ka chiro me say omo ko leave omo ko ade say sack enti omo transfer me mam de akwala na ko SD enti di say nuam na sefo no bi na ja omo ye say sira akwala ni say na oxygen ni so omo tuma me ahwa na enu na ja omo so mai we me ahu kura kakra kura manim ha ya sesi ya de abeto me ha bebia no e kura me tia mi su amere ho areho e wasa aban no boaye no so we so e munya sa de de be baga na enya papa sesi ya me te hospital me sesi ya no me ka areho se ma beto hospital sesi ya o mu awo aka ya ba o mu amanya za azent e de aba ni nyina munya kwa na ewura sesi ayare he sesi ye nwu obi doctor kura ye mu doctor ha no de ahwe nkwala ya maye ayese da ho for life ye hu de ye many aba enti me no ka say ambulance ba kon so free ba bi a ya refer case a omode no ba municipal hospital a they say onye obi a manage na no so the ambulance ba na o chef de department omo yare fue ne ho kire na okọ emergency ward on enso no obi a ni ho asabi okọ akosu ahwe na nima ambulance ni si ha sisi ya wa ba bedu a obi a ni ho a oka so in fact o ba ha no ma ya re ho dodo ya re ho parenti mini aba strike na dia Sunya Municipal Hospital almost so much to be papa ya re ho sem say ambulance aba bedru ha yare for the mu omo hu ba bi omo de omo adi kire yare for the or tete mini aba ya re ho dru ha me no ka say me hu apem for me ensa omo aba ha sisi akra
omo antimi ahwe omo eno so saa na tie enti na sa apemfo ne bi nso akwakwodi sansame wo ho no mu a bepem na yenya obi ama ne hwe no but the tell me say omo wa dada no omo say time and strike no omo mre no beso no omo yi omo nyina say omo nko SDA hospital na me ma me amene ne ka say o hwe ni case na se bo no ya ne mobo ahwe akura keto ntimi home na oxygen fi ni so a nka omo yi no na enso no bibi nti ena so ebi mu ho a mobo nti no omo agena to ha nurse for no bi omo fiti omo ba na omo abehwe no na enso obi ani ase ene de ma ba aduma se nurse ni enti hwe ahomobro bi na me ma me mo hu omo a omo de hwe omo yo afambo ma this time no so mre bi e pese asante mantam nso enkonkodi enkomo emra sesie awosia ye ko ahoma no so na ye ne amane boni a wote enkra efra sante mantam ba wa baidu anso akwakodi enkomo ba wa joy ndi so AKOSUA mo asante mantam nso sai anaya sabia wodo no anuema ko AKOSUA mame na wase na minchi atiefu a wetie SOMPA ene anwumbre na menka se bio se asono mienu akon okwaya ase a eduan kese nde ya na wo mu hu amane pii se ase ensensan no nsensan no na eya na wo mu hu amane ebi na esi ewo ya yare sabia hodo mu isi e se wo kọ konfano che a eho de enam se ye kese enti no won hye dan hunu impact ne kese nanso se wo ba bia e bi se eye manhia suntroso ena afi agogo a eho na hu ne kese pa yi sisi am no ka se no migina suntroso aban ya asabia na mi beduru ha no wo hwe obre na no nsia kura moy nanso aha sabio na ne amanfo so enesen yenuanom Ghana Registered Nurses and Midwifery Association sisi am no ka se omatu omate no meka se enya how kese pa ewo ya sabia hodo ni mu sisi am no ka se wo beduru ha doctors nko na eye aduma na doctors na omo ye aduma no kosi oni mbedi adanse se omo no aduma ye no anka yenuanom nurses we na nkaja omo hwe ye aduma no kese pa sene last week ye ba ya na omo se eye pashe na eno no ye OPD and now for emergency units the CMPO the nurse omo withdraw all their services it nurses so be good ha doctors are eye aduma wa ha no omo sa entimi kita na miani na mpesem kire se doctors eye aduma wa ha ndi eye mukuma di me no ka se so be good ha OPD nipa ba ku se kura ni ho a omo wa ha no so a omo be ja hwe no a AKOSUA meka se bi wa omo ya painful ma ku mi enu bi wa ha me pese mi mbedi nkomo ba pese mi ko mu ka tra kira o se isi e so be good ha how kese pa na wa ha esan se obi o ha oba anopa mu besi sabri doctor ntumi hwe no pinu anso a ewa ha no a me beto wo mo no kire se nipa pinu atumi asore akọ a che so mo ntumi anya ya hwe bia na AKOSUA me pese matoto mo ne dia hye eye omo mbedi ya hwe nani enum na maka se sabio omo num yi nkanti no ebre mu pese me ne ba ko mienu bi edi nkomo na ndi so omo bra omo ba ha na afi ebre mu sani yesi ahwemo afa madam mpacho mami ni wuni nkomo aka aha ye SOMPA bisa se wo ba ha breben na so fa wo ba doctor sumi ahwe na financial no kura fiti wadama na facho no ma bi ha na ise enso ye di la ya di ba na wu na ye wona de so amba ti omo ye se nyina yon ko wu tre ti omo ba nyina wu tre ma me ne pe na ba no mo ti yon kon ti ye di la na so andri ye so da ya sha se le no so fe ni wu mo wi a obehwe nyina to wi do kan nyina abo ana o he so na ade so no so ade san wa ble ampa so ma me na wa ble because the kind of no kwa na ti bia nka obi an nka no wa he ya anti si a no kwa no fa me no ra wa no chire do ma me se ade asan wa ble information ACCRA me si let's say metuasia wo ba ha no public sabri yentumi hwew aduo ne ya trama yentumi hwew ntumi akwa na me so ti na me nwe kwa na tira kwa na me se me no mfa me na matina se ya be tin ti okay and AKOSUA opin for ba ko anka wo ba na wa ba be dia ye hwe no ena esi am no ka se ni betri ya wontumi anya ya hwe ba ko so wa ha
ntumi nko so ba beja ya nke ye pese ye no no so edi community distance ono de ebi ana doctor ni ntumi hwe no na treatment ni aka no so a e de no waka wada ma ha ye sompa not by so na wa ti gwa wuti Yes, me ba ha anapabe 7:30. Me take mu na me ti ni say omoko strike. Yes. The midwife. Na me bi say yes ni ba ANC ana. No say onu di o henin kofo. Me so me ba ye no. Eni tegu ha nya asem kesa. Asan ni ye ni na ni pa ba akopɛ. Ye midwife ni ni for. Ebi ana na midwife. Ono kwa na ba ada ni ni na. Omamba. Nso na ebe he ni na. Te na, don't take him the di have. Te na Maria, you sweet and therefore. Na just me ko ha de so wudi utia yi na doctor mi kimi esewo. Nyanka san no we 3. Nti other members no more 1 4 no. Edi baby was so ab na mo di nti omo a o show mo anka no be help. Ene ma e form so. Na me koye last person. I would hear me. Okay, who ye timemuni sadi we last week and message for a chiatua na ye me ti ade ni no mu wo ba ha be dia ya hwe so far omu kire se aban e wo se ode omu conditional service bi e de mo aban ne ye wo pa wo be dia ya hwe si a wa be encounter first challenge no e de na wo ka chi aban ne message for me say so me ye here no mo di ye here so aso baby say ekoda say ye wo honum kwampo ye say konfa no so ko di mu D5 ni asem na ehu nti baby ya sabia die here o mo no mo hwe na o mo ni o mo nka say baby e kwa ko du o mo be mo be ka ko be pass na asay na say won so fa kakra so adesre na wo de to abayani emfa so wo de wo ba ye no uti ani ye ntumi a hwe wo de etu ne ya twa ma wo de adesre na wo de to abayani madama so kakra me tina so ye tra abaya so wo mi abantin kakra because me say things ne me nda e bia ne se me so me ba ya ntumi agani intedro kwa ya chule me se sama ho de investment sama ho de tra abaya on tiena Katana, or Muntimra Mayor Juma, because of the crowd by me, low di by our one time. In the planet, I walk and walk 1 bar, or say I was saying, come by now, or open was the long. Yes, on the my young fellow, we see now young call Quabana, Comra, see a free one more. Yana Ghana registered Nurses and Drivers Association for Bedin Comawai. AKOSUA. You, I was aware about Bedu and your turning car. Now, or boy, mu enchi mono na young call manaso, na young KODIE and Como and free a poya mantamu. Quabana, Con, I am Bonia Obutuo. Quabi my joy. Me just me about. Sign up poya mantamu soko. Many about I'm say net for a strike in India. Make us a poor man so Yansaki, papa. Say if and opa, Eddie Babisi and Umre, Aspiti, upon day, ACCRA, ADWOA, a bind there, ADWOA Hono, who say Ampa, a net for any Juma, as I be amino Ekasede, Hakasepa, to me Eddie Abba. Now, need to know, nay, you go PMO Central Hospital. Ye taka ne say Eastern Regional Hospital no na ehon mo kwa de okwa ENT office eye omom hwe ani ene empo no eye aso no omokwa do office no matum kunkron eri credo atum ameno ekase no bia eni hodom ameno ekase empo no owa krado se obi ebana so hawa ombetimi agya mo na so etimi ahwe omo eno ache no so no okopie mu ewo oda eye walls ahoro no so a enya de ameno ekase no anesfo agya mo na so eye adwuma na anwade ewo mu ne se ne doctor fo no bi gigi nkomo no eno mo echem se ne kwani omo a doctor fo no enyo mo nkwa no mo ye adwuma
omne anesfo no na ye adwuma ebomu enu ti ene se anesfo enye adwuma na omo so no amom dmedo mudi no akoye de pa e de amom se onesini e no behwe obi an ho enfa no na watimi atoto no ho ensem e de koma doctor ni no doctor ni so etimi afi no te nei nurse ni eni ho no ni bedi kan ahwe obi ansa na bokoko ho doctor ni dia na omudwuma die na be de amom pa se ombetimi edi na anesfo ni bi se no mo twetwe komo e wa homa akire no ababonte betu dwa atem se nukrenie sabiam no kase nyo mo pe esenka omo be ko strike nemu no ni akokodu ni de ehu behia so betu sa anamo no ese panyifo abo aban na se be ya na nko hom efemu no enka betu atu anamo eda mom na so ebesi enne enya de mo etimati bibia etimi eda fo ho na no na yalefo mo eda ayarasabia ho no ena omu esu pa omu esu esan so omu atire mu se efi enne anopa ede ebedi sabre no se na nkakane ye hwe omu no enya de a etesa ebio eni tibe na akopo edia betu dwa etime se sebe se ahwe ye na bibimpo etoma na kese omu nim no mu de sombon ebebo no ento mu de kotosere ena eto aban no nim se na kaban hwe na oni anesfo no entimi isi kunya impo no mo pe no sa ban nye kadu puna omo toto adwene mo adwina enko bankrom no mo nyina enjina faako se ebeya anesfo betima sam wati ababaya adwuma na ebrepam no aban eye kado so betima yo mapede e da moma omatimi aye e da moma timi no kasa ni de obepie mu ewo etoye emantem a enye kofodua enko ana eyade ayere se bia obekwa ho eye aban ede no anesfo ede mo dwumadi agufom asadam no kasa ni ho ntasene de omom ho ede do o makopie mu hospital no omo ena help kese pa na chasa awode na kura de wo monye wo madwene se bi agya wo mo behwe nipa ba ko mienu bi ana se de tesa ahadum no uni se ebinum agusu ya gibinum ato ededa ye hwe omo ededa ebinum de na ehwe ebi anu ye de mu oden so mutumi kusuwa no mo ehwe omo no de yade omo tusa na mo so betimi ahwe omo na mom wo ba foforo na wo de yade ne ba dia enya de omo ebe hwe okra wo ba foforo na de yade ne ba dia omo hwe okra na mom da ho na o yale ni mo oden na o ma sase hwe wansa na nia abai abane dia eni doctor for ejom na so hwe omo se be ya omo no omo betimi ato omo na wo kwadru ye no wo hu se bi a ya wo mo afekura na aba fresh wono so aba yaka chense strike ninti ye ntimi hwe no na amukura de bebre amode bebre enena anopa no na sebe meka se na omobuafu na omuhu ne omo enye omo ho ezanse ebinum kwa fi akikiri na abepie mu se ombege ayarehwe na so bebaye no nyade ampanyifo aye card se ombege omo no betima hwe omo ti bebre na no nombe ya bebre na na mo to mutu ni se omo beko aye akwankre hospitals ene hippo health centers a ewo ahanum no se na be omo betimi hwe omo enti nyade a wo ye dipa foforo na afi na wo yale eba gombe hwe ewo ayarasabia ha bebia yansha ayarasabia mu anasefo ana medwiser wanomo ate atua yi na efiti na wotwe a etwa mu abepem ne wo moda so a egina mu apoye mantem nso nya bia ye beka ne se ewo nipa nkwa yaresabia na egya atua adwene ewo wo mo aba na woje na wo no won so je ne sei amoso sana mdi kan no amode ya akumde dwumafo no ede tetue agu afono so ese omo a omode ne tete saa no ombekọso a ahwe mo ombekọso a no just wo mo a ye hwe wo mo ei no aye doctors na edi sa adwuma no ana nurses ni bi na atu wo mo asi wa wo mo ye a doctor for no na edi sa adwuma die no won say ye medical assistant for so wo mo ebo kakra na mbom no yenye ni se nka na nka ye nurse for no bebre na de na nka nurse for na adwuma na so a doctor for na je ginam na doctor for no ka ka ho asem se amom adwuma na ye din e de amom adwuma na ye din e de amom chance adwuma se nka nurse eye no na je so doctor ni na eba ba ni ta ma o ma ho kakra mpa o mo didi dwuma die no so no abafom eno so no etire betimi do hakase e da bro mo amuda ho a omuja yarehwe no yo amayo fa wonsi kwabi na kwaso afa wani ede akire sanse asemi ya fa na ahyase ya enekra ya tese won makwa akohia na so ntimi antentam tinyame ya ma bibia ya basa ba wonche wai medasmini aba
Yo, I was away. I am on Bonia, what you and cry, a free a prayer mantemo, and not your ten and Kanako, and your test, and I watch you more. Ghana registered nurses and midwives association. One more tia, one more tia, Filibus, and I watch ya. A chair more the Bapamuna, not just a woman Magabakura, and ye one margine, Sir Sabio, I have for Binum Dadaya Sabia, and to was a one Kokoshani addition, one more now, now Wabasha, one more pom, Dimun, Samson, ye city, Nanka. Fansan kodano kuraba won maje wama wono womu nyina ade womu nyoma agufam ya enei wonmo achiachia Ghana for bara enei Ghana ban ane wonmo ahia emetra so ya wonmo shoma Ghana ya pom de mu ensam so ya won kwatena kokwam edi nkomodi kasasie ya nanka wonmo ahwe ne mu se anyambia kora no Ghana Registered Nurses and Midwives Association wonmo sama womu de tudwa no anka womu de omani bato asie ya no anafe ayaresabia no adehia ya wonmo ba waso baba gya yarhwe na wobedru ye won munya nurse fo mpo na kanfanse watumi apani dia hwe womo na so na nkomodie ye kwa so nyina da enya de tentam ye enai wom da so ginam sa belaba ama Ghana Registered Nurses and Midwives Association anasefo ya wom Ghana abaya resabia wodo ne midwives no wom se wom da so a ginam kwose se aban ba ye won mani swade hunu wom botaye ane de na won mo hwehwede ama wom pa chichiru ene nwanam no anya de wobema kwan sa enna na sechina wokọ adwuma na womso akoye bi adiaboa Leicester Complementary Kasiebo ana wasugusu ya wutie no ayo SOMPA 106.5 Abusia nso yase de pa de wudidi a waso twetwere wosie na wotwetwe na de na twetwe AGYEIWAA toothpaste and brush o wonya bia wawie kura wokọ amia ya wodo ayeton toothpaste and brush no a bisasa wo pa ya asede no de ya twero ya asagu ho no eno na ye papa eno na ya gye atom eno na de twetwere wosie a eye fe ne nkaka wa bia de firi wonum dodom ema emframa tumi fa wonum ankasa na wonim se brush ni toothpaste ni bi wonum a wokokoto je se de otebo nsam gem sane ye wo akasa wo se akinam ebese se wo afa na sa ye kuro no wo ho ye kura be no ho ya toothpaste no na brush no ye do wo ne ye te wase nti won ma ye no ahodo enchichemu ana wo mo de aba adwama so wo mo kire se nei no wo mo wo adantam de ho de eno no asa emre asa den ana wo mo a womu no mu twi omo sekura womu ntie no den eno so womu no ho ana womu opeche ya chese eboa mu obia anso tumi di ne dwuma eno akoda akora tumi yusu AGYEIWAA toothpaste ne the brush wunya bia wahwie womu Ghana fa na ba bia ya to apete ho na ne chichiru ne ACCRA ana fe kumase no wase ne doso puo no wankasa ewo na abenya bi no watuo ankranfo fra wa homa iso 0501 619588 0501 619588 ana kumasenso wobetumi afredi ase ahomanso na afi wapendodo mu atu 0501 390338 0501 390338 na wona mpanyifo ani enkomo ahomeka hit patch ni okọ aye ahomeka hit patch wo he na ya eye wuti wonsa wokon uchepe waposo ahomeka hit patch ebetu ase deku ansan so mabie mu da ha wase we no enya drone no amemene enya pills no abeka se we kura me baba no mo no e baba from me baba fe ane ade ahomeka hit patch de no ada soronko de hia no se wate na wonya te a ba bia ya wo ya se wuti ana pa wo a na wate e de atare de hia no se wodware emu asemu ano no e baba wo aba se minute no enum a ade koni du so e bebo se ya fe firi du so de kro no na aju se fom wo mpawe na apade e ma ya bosome so na mu bunyam so na mu wuo jaza oje wo ba bia anye ma nyina abate wo nka no eye ahomeka hit patch se mu asemu ano no e ba ye Ghana ma ya ho atoye sanse ye nyawe no ama ba bia ye fili gwenze wo se kokoma se ya wo hono pharmaceutical shops awodo mu ACCRA Cape Coast Eastern Chakrate ewo nyina da ya geba bia ene empanyimfo ni nkomo na ahyase ne wono ankasai 0599 802 297 0599 802 297 anasa 0248
509 003 0248 509 003 and also about to Miss Wafra at the Sia Home so and no one ya Homeka hit pacho open do more to near dear HSA F1 Casa 0536 645 334 9 penny for any encomo ya kwa mano na ya kwa KODIE encomo ate efri ho ya na Reverend Philemon akwa kasa yera Philemon Japan wano akasa adema Ghana Registered Nurses and Midwives Association wapanyaka sia wote menka mu ajo so mpaso nie ya me ne amecha ne wati fo nyina yo yetie fo ajo so na anase fo na midwives wada no mo hoye de yeguso obo de na dom aban ni ntie yesu frede na ese ye ho ani ya kira so de mo kira Ghana fo pa se Ghana fo hu ye mobo no mutie na ese fo su no mo ne aban kasa na enye kire ne efese kire Ghana fo de enye ade aye ni je ho yawa aban se na amaye du pempensa ye we ana yete semoni aban ekokohia ama mo konkonyasie ya na nke ya wasa nke aja yie beto yie na strike nyina no matwe asensen ade na asia ya te semoda so agina mu yo me da se ti se de okaye no eti sa ye ne aban ne nimpen fokohia na nkonyasie nim no ye ntimi ensi pop ana gina ye bia e wo meeting nim chese de no mo ka no ene de ye be de chiefo no soma ye se ye kwa ye nkoka no ebo ebra pa chese ye ntimi enya reason bia to agree with aban de oka no na omo stress se be no enam ayafo nti ye ne ye nkofo nkokasa na ye mo mumwa se betimi akole of strike no na ya to also with discussion and negotiation na sabi no ye be beating na ye tie ya no for na kasa so mo kasa ye ntwa so a ye be twa so mo kasa ye nto aso a ye ni bibia ye te se de be to aso te se de etien na just around mo na sa dia na nka mu hia no anya no wasam na aban no mo kan he no no wasam ne yekoka na nye gina ya ewie pa ye kra miniaba ya ye negotiation agree on conditions of service from 2014 down the line 2024 sorry down the line yeah expect to say aban the implementation beba unfortunately no ye ko champagne for no the omo can say conditions of service no nka be ya yen 2026 and so much start implementation and so many second Ghana ban say 2026 ton me take kana me wan waye ma aroho na omu budget enye na eno sa proposal na ban de the so yen company ni ma se be mu jansa ma yen tokwa enti aban na sa another proposal say osre omo any omo paying for kwa KODIE hu komo no mo hu kwan a omo gitum say ade ne de ewoye ya negotiate awie na sika na eni ho ntinka ye ntwan kakra na ase de omo ne paying for so kwa KODIE hu komo ahe so mbetima twan ba enim kakra enti enso yakoye meeting brown so koye meeting na de omo de atu bia ne de sebe enchei na womo to me si gina ye sa dapot ya womo no bewie omo meeting no masa to nsa fremo sansa ye kan ya wa yafo bi no mu a womo so hia mo a abaye ntime nsi gina ye no mo say ye mbomode na ye sie ni manimi na ye hwe ne call of strike no na ye say asama obekama bruni aboni trinko de bebre na saze mo de oka tresa nurse ni broni a ni tinko kra anya de obebo because enya sema all party yaye meetings bebre yaye negotiation awie yaye krado etimi atwen abanya 6 months thinking say ko betimi de niam agu kwema de yaye agya tumu no
ye be implementing enso me no ka say na ye wo ye da so ko ho ntokwa aban obu na ni egusu to say de onhu de ekokra. Okay enti we no mo won say aban no apese wo fa kwachi kwan bi so na o chase wo chinchi mo nsa de se mo chiti aduane hye mo ana sa pepepe ehun say aban fa kutukwan bi so ase ye yaw say ye nsan kwa adwuma na wo ye san so na ye kwa adwuma ye de munku minhu mechi ne baye wo de bibia so mu na de ye adwuma no na se po na ekwa ye adwuma no exactly wo de no esa na amen fene ne manem entimi ma adwuma ne wie kai nti ye resa ban on hwe no nye yes na epanese for the midwife na afi yetimi aye adwuma sa de sitie just say no munhia mu de no beba so da be poche nyame adoma within the next 24 hours ye be a meeting and just say no what are my betimi asini people say ko se munhia mu de no awie mu de a mo be call off strike na eno de means me fan to just me yesuma for ye be de chief for no smile say ye ne aban panyimfo no mato nsa afa ne nkosia enti yakosia sa no ensema ye bo ne top and discussing nyina ye de bekwa koto omanim no panyimfo omo mu nyina ye nuanom omo mia nyina ye nyina ye take around decision ansa na ye de aba betija Reverend wadawro ma yenim se nurse ana midwives modwuma no mo na mukita nipa nkwa enti achen sofodie kura samu be kansa mpa kira mansan na adia mo yeyi wadawro mo ti aban na wie kira nipa nkwa ahwere no ana enye sa na yeka ennam se brano nti ye negotiation na aban fan ye adwuma se de sitie no nti ama nurse ana midwife for salary da kachi omo niama due them ni na dodo na kachi enam sente ama ya so mo ne ye ache ni na ka hunti na ama ye du pembenso aye woli strike de na nkanya de ye pepa ya je senya de be ko bi fra na nam sa ya ona omo de aseye no ena ama yetimi edu sa pembenso wadaroma enyanam anam opani ya de wo sikura no eye be sai ena mo hwa ni mu a aban ne mo twene sere ne abasa je se 2026 2026 ndi emfa mini aba enya de be ya adwuma. Okay na sika ni ade mo hwa ni mu no ye be sai obubu a sika no nye sika obetima to din se million say ya na million say sika nkete a obi onye ye nyina mpo na je allowance ni nyina bi ebi wo ha ye nuanom kuma omo kyerade no ebi wo ha ye nuanom omo rural areas na beje ebi wo ha ye nuanom aye from onko na beje nti sections and groups of nurses and midwives and a benefit from individual allowance they are come ye nyina ne de kuma bi kra Rav Christ assume you can be mu and council no that's ne o time I would the man is akwenye. Yes, yeah, that's it. I was your way, Reverend Philemon at Japan, and now Yanano Adi and Kome Wakasa, Adema Ghana Registered Nurses and Midwives Association, and Yatessa, Panipai Boy Munchimusa, Asa Ghana Bano Angasano, 1 year ready, 1 year not cry. So one new Besijina ya pa, na ADWOA Amanasefo, one more to me at home, and so much ya for Wintino, one more so a quaquatana said Jacob and Krum. And now one margin, Jenna Washer say a show. A yes, a strike, no, one be Jemu, and number Koswa, a gentleman prempre ya dear. One to me, Sudia, so strike, no, one between Edia Sense, ye general so near Diane Hotel. Ya back as Yapono, etwaso. Abusianfo na yede kasiabono eto soma modia na SOMPA 106.5 FM ACCRA so join yen ewo ye Facebook page no so na fa comment ni wadwenkyere no eto ase e mai kama bre ebamu a ye bekinkan ni nyina ede amamo nsema wodo a yede eto hot bite kasiabono so ne yede mu akotene bi enesem
Pharmaceutical Society of Ghana SOMPA Womakasa Edi Etia Enipa Bonifua Womu Akwaji Womu Ankasa member Bakunkwa Edi Efri Ninsem Wansem na kwakwa ya reho sempa yedi moma ne bo ebebremu eni ayreho sam na yabebo awuram ewon kransa na afo abato mpesua no so ebemu afefefe obi agene nkwa de afiri ninsem ewotua no de ne bae Asenkafo enkabom ku ewo maimu ye woma dwene se nyame yadomu a ekina anka womo de womo asen nyina egu hono mu a womo enko adwuma nanso womo atwea sensen sada ena petro kopekefo abamane se anhweye yenwura bosumi ne de toso dadu nenumu ente so betimi aba yebeko ehumasua ensemu BC social ne nyame yadomu awukuada ene be hya sempeni chesen hyehyɛ ne tutu nyina ayekrado Asante mampon hene ne dotiye eno neguso a ekosie ne emu amusie ene se wono sande ohemfoforo kura sie egwaso yebewura ho ne yage munsem ade ato ensem no doso afoforo bi ka ho ene ede ne nyina esomo anwumrei ewo sompa 106.5 FM Accra kan ye ho ewo Facebook se ne medical akano na fe bibia entumi enkonkan AGYEIWAA ASARE ene midin mene APPIAH APPIAH APAM DADAA ena afi AKOSUA AGYEIWAA KODIE BOATENG afi yenyebre na ensem no yemie nene so emfamma na ye hyase de a ye kwohyase afiri nkransa na na afo fam ya nkransa ne ahenkuro no ayra hosem bi asi enura bra Spain eni Portugal won mu de boani na won mu yi wo kasafoni so mamrante kwa won ma won mu beti ni hu kwa kese won mu twa pabie die nyina kokogina mu bi ekwawie eba mu abi a wodi ne dwuma ewo nkransa na nkwase wati nananam wonse ano ewo etu ano na se ye asa ayre hosemi eba ye de abena tajamfo amono wono enenani sem sompa 90.7 nkransa one betimi aboya amane pa mata amajo ya mu minu abema ye nyina ya mo ya ho ya akọ ye anya sam ketwa o pa na anya to mo sei no wanhweye wodi so ne obese wonhu ba bia de fakura nyabotre de empoten ne si a yakubu oti nananam wonse do ewo nkransa yo papam anwumre de mamima watiefo omutie sompa 106.5 FM no sia akanka sie no mema wo bibia jo enfo momra nkransa south bono payemantan emo na enura anwumre kwasie Jumbo so ne da to so nwotwe anwumre de yante asempa ewo nkransa anafo ne mpatemu ni nyina da ne se enura ne nyina nim se Portugal ne Spain no mo wa gokansia na nya asam ketua na Japan unim se eba na gokansiam se dia ya na mrantia na nketesia ya na eyanigye na nkransa anafo enura anwumre be no nsumbre mu a wo mo hya gokansia na se na abrante wa odi ne dwuma wo nkransa south edia yensa kan ye Yakubu Adams nipa boni bi yenim ba bi ofre etimme to kasa no a amunumu ha mra yetam no de kopia ya sabia no na chesa doctor for hwese ombetumi aboa ama yenu abema Yakubu Adams wotumi enya ne nkwa biem na no eba ne sa ne yetete nsam no se to akasa obi no enam so ma de chi ye neduadai sompa eye nsam dwumawura ne ni team ye bo mpempen ko biaya rawusem si ye won kransa tax no so na Japan said the only kransa tax no so no old market wono se edu anwumra aduane tonfo wo honom na mo totun nam so anwumre so no na mo abodompem wo ho enti ye na no peyi ye ko ho no ye ne ye nua bema Yakubu Adams onye ni ba bi kurei ni nua pani eye wowura Muhammadu Adams ne dinya dodo na di nim no wo nkransa nafo eye na nkwase abiam etwetwe nkomo bisa no se enu akwasi anwumre ne yete sa ahwehusam yi enya bia etesen no ose ye nokure na omode emu no anase ni nua bema no emre to ni kasa ye no mranti wa no boema omode ne kopie mu ewo St. Teresa's abaya asabia kese ye wo nkransan south a doctor for gina no so ehwe ya ma de chin nadue ya na chese Yakubu Adams wa ye nyankopon adua na de yawura Muhammadu Adams adodo na fra na nkwase abiam wachira muchira sompansa ntrofo ne se enu anwumre no nso no na ni nua beme Yakubu Adams yi bolu nti na ono so oni moto eti tase no so na otensani moto no so a wokura ni mobile phone yi bia na opesa wo hwe phone no so
awukasi no wo hwe no ne phone so enti mrantoa na wo ho no ekyirem no abiam se wo mu sa brante wa tintin bi wa bossa kola na wo sha atade fufo tintin fini suru besi ni nase ebegina wo mu nkyɛ bo taase no so obi nim ade ewo na adwum obi nim ba bi ofure enti wo mu hye bo na se wo mu nyina ni wo sa agukansie no so mo te ase etu akasa enti etu akasa ye na Yakubu efiri ni moto no so ahwefom ho na brante na hyase ase wo dwane enti memo na ewo ho no etaa no se abrante wa gina ho wadi bone wose wunnim na wa bebem no mekun etuo mosunti brante wa no eja no em te faase ho elibro no ba ko won kransan south etupia afa agyan asamre yeni babi potin awowo so ofiri hin wa bedi bone kasia ete se na papam Yakubu Adams yi ninua bema Muhammadu Adams ono so afra no na nkwanse abiam ekyirem kyerɛ yɛsɛ wanya mfihia no aduasa enkonom ena nura ifopia nto atanpa boni bi agye ne nkwa ade afiri ne nsam yi enti abisa no sɛ wɔhwɛ ninua Yakubu Adams enya bia ono obi wasɛm ɛwɔ nkransan south ha na ena wɔkyerɛ sɛ nsam no de bebree na wozimi nkan so ɛwɔ nipam ɛwɔ bedwam enti no sɛ de wawunim Israel no ye nuanom nkramofo Israel so metie no sɛ ba ne saa ye makwan so bi twitwa mfoni mu samre de Yakubu Adams ni mu no wɔ St. Teresa's abaya asabia asam no so no yewra na nkwase abia ma kyerem sɛ ɔmo de akwadan nkwansa posifo a enhwehwɛmu ɛkɔ samre yi ye nyankye dipa bonini no na emu no so ene kosi kyina be ɔno Islam so mo no ebi ana ebetumi apɛ ye nua be ma ekura bra woda ho a yemfa no enhye fridge me kura sɛ de ɔmo som no esi etie enti ofapam sɛ obi sa ye nura kwasi anwumira de be kyi na adwe di asempa ensi ɛwɔ nkransa anafo ɛne ne mpatam asam de nyina eti ne sio mata Yakubu Adams abamu afefefe sa na nkwase no wɔyɛ adwuma na so wɔwɔ yere ɛwɔ mma na ɛyɛ bɛte ho ana sɛ bia sala na ntwe no ho ntira mate bibi bisa afapam da se na yenua be mai wɔwɔ Israel wafa furokura a wɔgye na awo ɛna samre yi ipa boni bi atumi agye Yakubu Adams ne nkwanfiri nsɛm a wɔagya na yere ɛwɔ kyire na ɛno a sɛdeɛ na asɛm no yewura Muhammadu Adams ɛyɛ yewura Yakubu Adams ne nua pani ɛyɛ na nkwase abia wɔkyire mu no enso ɔse nsɛm no deɛ dɔɔso ɛna ɛnyɛ bet ho eti wɔse sɛdeɛ nsɛm no dɔɔso no wɔntimi ankyerem sɛ yɛ adwumam sɛ yɛ efie sɛ yɛ abusua sɛ yɛ namfufuom enti ɛno no deɛ wɔnkyerem ankyerɛ yɛ no kyerem ani nua no deɛ nsɛnsɛm deɛ ebi wɔ hɔ pɔ susu sɛ ɔne amanfo nso ɛwɔ nsɛnsɛm panti ɛno ne yɛnim sɛ no nam sɔma obi atumi ahyɛ obi kutupa na watumi afa so no anwummerɛ yi watumi agye nua bɛma Yakubu Adams ne nkwa ɛde afiri ne nsɛm enti hwehwɛ mu so a ɛkɔ so yɛni so edi akyire wɔfapam mata mo mfomɔ ni ni akyire na ene sa asɔfo bɔ mpa ye nyina nso no musane kɔsasema na mokotom kyekyere asɛ tie bia woni a wodi sa abɔne no ye be nya ne nsa nso na ye nya no ɛde naba entifo ni di akyire na da akyen a eni akyire no ye magye nkyire mu medase mo ni adwuma mo bɔ adwuma den ya menhyira mo adwuma da ase abna ta agyamfo a amono enkyɛ ne ye kɔ wɔ SOMPA 90.7 na reho sema si wɔ nkransa na afo ye kɔfa ɛde brɛ wo yi na enye honom nkoa ena arehosem wasi na yekasai Pharmaceutical Society of Ghana womu edinkrata ba ya womu echire mu se womu ra ho pa ewa arehosem wa asi ewo madwuakuo no emu a pharmacist Mohammed Zia Ulhak Zibrim ya wono eye chief executive officer Emma Zimax Pharmacy eno ewo Bogatanga onukro ya nanka wo ye general secretary edima etifepue mantem no wo mo nkrabata eye pharmacist for nkrabata ewo honom ye kase owura no nipa bonifo bi akogye ne nkwa afiri ne nsem ya enano ya wada na enye asem kuma kra wo mo kire mu ese ne pick up ehyen ya no wotimu no wakɔ adwuma ye bibia wi a wapon akwakodu fie ne hyen a wotimu ene wo bi bo ne tuo fa mu opanyin no wanka agyei ya ye kase wonka tiasefo asase so hu biem na nkrata ye free Pharmaceutical Society for honom eba no wo mo kire mu se enema bi etise de wotia
na wonsunu mu ara ho pa se obi ye n'adwuma ya woni obi a eni asem na bibise beto ne de ano odin ye ko ahoma no eso na ye ne pharmacist Dr. Samuel Kodonko wono ene ye president edi mekuo no yenkodi mu nkomo kakra ne yehwese de asem ne kura no esifa siye ene ne ekwa koduro pharmacist uti yenka ye de wase ne wadaje anwumre yo mechiamo ene motiefo nyina e pa cho anwumre de president pharmacist Samuel Kodonko went to me ene mo ankasa na name sini Reverend Dr. Denisena Awiti, I'm Executive Secretary ma Pharmaceutical Society of Ghana. Me name Edin Komo Enyume. Okay. We dear Dr. Sena ye na wase se wanya daje ediama yen. Na awrehosemi ya esi ye aso Pharmaceutical Society for motie no mo se enchiremu ankasa no ene de wahide na esi ya ansa no wowura yi nipa bi de no fa kwan ya enti sei so. Yo, me da say. Say, yen na yin say pharmacists no omo ewo community pharmacists ewo ye mpotem no aya omo ye duma omo mpon ebi mo tumi pon be time na 10:30 empo enti Zima pharmacy nira eye pharmacist Mohammed Ulwak Zibrim ono ena ono aye ne pharmacy nti debia ye pese pharmacist etena omo pharmacy na no ehwe omo mbeba etu omo fu momo nura ene enchechemu a ese fata se de nipa no ebenya na pomodin eye dwuma ono na neje ho ono aye pharmacy ono asutena the pharmacy ano kopem se pharmacy na ebepon enti saa pepe no ye ya wada no ewo bo katanga enti opon ye no na o ni pick up what they call fie enti odu fie ano odu ni fie ni no na ade ni fie ye ne se nipa ne kan wo fie o se nipa ne di na chi o ane se omo ebon etio ewo ne kan we dia no ode na doc wadaroma mususu se eye dian na be mu obi etu na mo bi etesa se ne dia one survive na odi fie doc utimenka SOMPA FM wadaroma na mi bisa se anya bia ede ben na mususu se betimi akoso se opanyin no ho no ni obi ewasem wati obi nan so wo kwan bi so ana bibibi sa akoso obi betimi adi na ewu a etesa no ono ne Pharmaceutical Society of Ghana pharmacist nya Ghana eku tesi ye kan say umbrella body no region bia no ye regional branch the original branch no the other no chairman your friend chairman the other eku ni nyina no president enti ono regional Upper East regional branch no ono ne pharmacist Mohammed Zibri ono any general secretary enti AC and why wouldn't him say because executive say ye ne ebusuano esu edi nkomo efa there will be family smart your original chair anakoye the yankasa telephone so ye ne ebusuano edi nkomo enti di omo chair ni say omo susu ye mu no ye na ye tie SOMPA ko intawantawa ewo hono eno ena ama yenim de omo ena omo akachire se saa na omo de omo susu anti yenso ya ji atum ene se omo eye omo susu ye se police for ene the police for hwehwemu na omo tumi de odi sa wudi sambi ehu no crap be no crime ada na doc yen show asem ni si ye no mejidi se mo aba prosifo amane na mokọ mo nan sonso no nhwehwemu hu nsem no sen na ekọ
Yeah, National Association to the one crime. Yeah, regional branch, no. Omo Oboga, Omone Ebusiana, and a diakona power. Akonyaba, the AC. If you follow a invest, you move with your monuso. I need Ebusiana, regional branch, no. And they met me a canon when you feel Munu the Omuguso. I said the Ebusiana for the catcher, and me did this answer on the catcher. Police. Okay. Where the tauna yemfa wunsi arawosemi asi anyabia no pharmacist for maduma mu ye e de hu bi ahyemu mu wo kwan bi so ana. Oh, mama, juma ya ye aye de apomodin e de boa Ghana apomodin se de o man be tumpo no e ya de se ukọ mremu Ghana mremu kwa efre Ghana apomodin juma ye phone na so mo ye essential service workers enti me omo say de because in say apomodin juma ye phone Yenina ye tie SOMPA. Amu juma me sada won ya show mun crime na mutumen so ejina na ade embo hu de ebetima ma branch abane se Doc Pacho jina iye kakramai na asenhuma no etwitwesi aha me driving to na okay sesi ade ye yo the American United say hu de the American for Natanga any boku areas or no because hu abo because mo general secretary mponi ya NC wo enti dia kan de enti you see obi o ha ejuma kwa mingi di se nwomre no obetumi ebie ne pharmacy no akobe because enti hu die ebi abo nyina yo doc we de ya bema mu nyina hyeden na yenhwe se aprosifo nso aso asem no wo mo ebeye hwehwemu fekofekofeko na afi wo mo mu di nyamra nsem no so emra eni wo mu edi anwumre yeda wase ne wadaagye eseme damase abusuafo enti ene ya yekotie ya nankomo dia ekoso yi na chese Dr. Dennis Awiti wono na eye executive secretary edema Pharmaceutical Society of Ghana na ene no kwetwe nkomo efa awudi akoso wo chese owura na wato nanom ewo ensiedo no weje akire ne maame mu omukura da so tiase omufie na kwanim eyere enso ka ho enafei enkoda makomako enan enti ano odin wedi emabusuafo nyina yakọ na yenhwese aprosifo nso ebema hwehwemu no ayententem na fei yape ensem no ne pomesi brekura ya fra wodie mo no yakonsam fofomu ansamtwofo hyamudie bia koso ewo mra sebedwefie na dadue ye damkuma ye wo ma Ghana mra sebedwefie anana Ghana adohye di nkomo a watrosa ansam bi koso ya tese ne nyan na tan ya wasa damkuma no warmo kasa aditia na emra bi atwamuo sofo ya no hwo ma Ghana ye nkrato so warmo nyafo kojo konkoma wono gina simpie so akasai wono koya wa yofose ayebi mra sebedwani ana wo kyeremu sa wanga na sidi nuwa abai no pese waboa pa na wode beto fango soma fango boa epaja ni mu no wasese bio aya wudi sampa ya nyambra sam ana Ghana ba pese wodi ne sa no wase ye kan ya kan abai no di 11 ba ye mra bi atwamuo sade NDC amanyoko si bi so pa abai no na so ma Ghana ne kra na temu da ne yawura muwe na so ene ye won ba betena akonya so de ye hunu no eya chen wo mo de enam so nti wo ka kira ban se susuan pa sa Ghana ban wase wodwono manfo ho de a ena na sa wan Ghana city no one montwe enfansen. Even if this levy wasn't hypocritical as has been mentioned by my brother and had an honest justification, why would the government impose a levy with an 8% transaction rate on the people of Ghana? It's just simple wickedness.
And to think that this 8% is on every gallon of fuel, actually cascading down to every liter of fuel, to pay for the inefficiencies in the energy sector is simply a stab in the back of many people who believe the government at their word that they will not impose levies to pay for the inefficiencies in the energy sector. Now, for every 1 gallon of petrol product that you buy or diesel that you buy, this government is, because of this tax, going to take an additional 4 cedis and 50 pesos from you. That is 8%. I was so worried. You're Joe upon Kroma, and you're turning Cananochino. Abajokoya one more show my Ghana. Yanama Waden one some so ranking member you womu. Or George, Kwame Abwaji, and so the Kakra at so at and this ya buying one more at the Ghana Fushamopa. This hypocrisy, this unethical behavior will not be allowed to pass. In an attempt to normalize the hypocrisy and betrayal of trust, the NDC has recruited its mouthpieces to attempt to deceive Ghanaians that it is only a 1 Ghana cedi sacrifice and all must go along. And so-called neutral who does the NDC's bidding in this scam should be ashamed of himself or herself. You are part of the problem. The NDC hypocrisy has now been exposed by the fact that in their bid to justify what they knew they will do, they have now come up with confusing explanations as to why this levy is needed and inevitable. I was turning Abajokoya one more show my Ghana. Yanama Waden one some Rashabajafia ranking member you womu or George Kwame Abwaji. 1 Ghana cedi obi nyom was a kwabnabo online and then 1 Ghana cedi a daleta biaso na eno na executive secretary Edema Kopek Metre Chamber of Petroleum Consumers yewura wo dan kanamwa na wakasa kire se wono de sa petrol yi a 1 liter bia 1 cedi abeda so am ebinum kure kasa ho no wono masusu se de Ghana cedi ene dollar na epima batiri na twene de ne fafam no Eda seboa nema betimi asesen se wono me kra nema ba no sisi dollar no ewo fom ebehwie amante so kra emfa ho ne 1 cedi a eda de tabia so betimi aba no ndia so se yenwura bosumi ne de to so de dunenum a yapai mu no ente so betimi aba ewo mpoma edikan no. It is early days yet. Offer price aggregate now. The 14th day, and now Obia submitted the indicative price, and there is a 9th. And clearly, no, a few days to come, no, you will get a much clearer picture. But based on aggregation, for the past few days, bare 9 days, and clearly a bono or second form rather than Sebekosoro. Yes, a window we are now BDC. Refinery price metime akasene nam be 7 cedi ene kakra. As I speak with you and then ebinomo de ene nam 6 cedi, and so clearly there's every indication that bono rather than going up will come down, but how much we cannot put a finger to. It could take a bit of time. Executive Secretary Edema Chamber of Petroleum Consumers from almost Kopek. One Professor Kobna Abochi ne din komo el forgotten countries. Ne wi e wa mananso ho. En woto aso se 1 Ghana cedi na aba beda so no. E bia wo se de wo sika no na Kopek fo nso de wo mo kanie. Chrono say even when it's a fact na you're politicizing, it becomes difficult for a section of the community or the population to also accept it as factum. The truth is that who hold all factors constant now offer the fact that the international market is favorable now offer or currency is favorable now prices not reduce kakra. The net effect of 1 cedi against ABIA betumo on the 16th because of JRE communicate a buy nanka was ende nanka ya sha 1 cedi but it has been suspended forthwith. So offer those indicators actually say to the 16th. They are sure say and the possibility is a poor price ever drop you on the 16th. What it will now mean is that there will be a net off somewhere. The net off could be 30-40 pesos. Say yeah, tip a bonus of na yeah so be a 60 pesos. It means that the ever can hold truly no any 1 Ghana a 40 pesos. And no Executive Secretary Edema Kopek, you radan kanamwa.
na asenkafo ku ahodo wo memu ye o madwene se nyame ya dom akina wo mo pake wo mahye nyina si ho no a wo mo nkonkwaye adwuma ye kasa isa gina isie no wo mo atwea sensan amane boy yensa kan se ne nyina efa 1 Ghana cedi levy ya ba beda fango bo eso na aban akiremu ese sa 1 cedi no e ka ho asem no enye se bia wokọ se wokọ akotofa ngo no e wo fuel station no a na womo agye osasika no e de free liter ba ku bia oba beto so na sa na na ahyenkafo no adwene ye womo enuti no womo ka se ne ye sa de a womo enna nkọ adwuma kra na Ghana Private Road and Transport Union eye GPRT adwumakuo no womo ne di kan edi enhyehye ye nimu ananka wo kyena de womo mo kọ adwuma nko womo nyina bekọ akoka kwan mu so ye ka sei enkomodi awudo bebrenu akoso no nam so ama se gina ye no womo asesa no na enne for God and country dwumadie so abra Professor Kobla Abochi etna edwam e wo SOMPA 106.5 FM en wo ne kasamafo abedi akire ema GPRTU Owura Samuel Amoa edisa enkomenu wo kasi sudua se no kore so ma suspend sa strike no Yakushia say ye didi nyina na ensem mienu ni ensebi na na how say number 1 Ghana na omode to petroleum product no so no ade bia eba beji sika foforo free ebotom number 2 aban so ne anka bibia ma yenso ye questions bia etimi ebisa no aban etimi ntu sa na mo ne dia na che say ye nyina ye de ye hyen ebesi ho a ye nkwa adwuma eye nyame adoma ekina na ampa ye koshia ye no say ye kan ye how nyina akiro me di kan ko mo tiase se from man frey ne de entwayi e man pomo gitu se na san komo frey na o ma shebo se going forward enya de bibi sa besi number 2 omo san kire se baby afango bo ne ejina a eye yesuro se bis besan ba be ka ho no enya de a ebi ba be ka ho na sa 1 Ghana na omo de toso no enya de a ebe reflect ma ebe ade another cost e wo pump no so nti se de ye nyina ye hwe se betima boa ma o man Ghana ye yiri nti no ye ka chom se sa na tie de a ebe ye betwe strike action na saying for the meantime me ahwesesi aye ka say the fan obo ni gina baby gina ba GRA ka say implementation is no ebe shase e coming 16 Owura Samuel Amoa eneye kasamafo abedi akire ema GPRTU Nyankropo yadma wachina ana yasha animu kwan sa yamofra wonom ewo junior high school 3 no wambatena akunya hyehye so na fei wanma twere wanmo so hwa etwato ye kana sa BC no na sanso hwewei ana sekoba no sa enkoda ne twa na wanmo dinim ewo mu a wambato so na nto so ku senior high ya ban no dia ba na waye ne free no wanma tumi akobie West Africa Examination Council work edmeko no wamo na bibrema to ye nyina yede asha wanmonsa sabano abato no ensam eya question sa enkoda no wamo ba twere ho so nyina no a womba hwe na wie kire wanma sanso wa make ade ama enkoda no na enei wam de krata apiedwa ya wo kire mo sa bibia ye krado ya nyame yadma wo kina sa bibia mama sanka wiem nko ade a ya mofra ya wamu abibrem atoye ya o Ghana yanso ya ka ho no womba tworo sohwe amano ayeje na ene wan mo hwe ni mu sankoda wamu o maimu no candidate no maako empem ahansia anemiensa ahasa aduonu nwotwe 603,328 candidate in Kwanasa and Koda Wamba Tanasie, now one watcher a fee and social BEC no and Kwa anono. Now was schools Makumako and Pima Dionu, Ahasa Adiokuno and Num 20,395 and na Yasha Nimu Kwai, Sasa the Shamfuina and Wamba Koko and now one free South schools in Moaba, now one matron social our fimu. Now what they are feed ye at a to a fee chair more than one as a feed ye no and Kodano. One more chance or no, one more dos ye papa, panyasam ketwama. Come here, sonny parado one ya batino, one mate a bino policy our deba ya, and we have listened no say, so I'm so bama kwai ama womano, actually akobi, and to hamuchemu enum. Achire pono enkono ane enkono 5.99% ana ebro afe ya etwamu ade no so weri nyina no da de pefe safi no ya mofra no se nyame ya dom na won mo yire wo mo ho a ye benya ni padodo no a ya free senior high no wo betumi de wo mo agi mu ama no ayeje na wo kire mo se anai no se wo ko private schools awodo ni mu a enkoda na ba se apem ba ko
ahansia adiosia baako 1661 ana wan mo so ahwe ne mu kwan sa afin so hwe no wo betumi atwero bie na waya kadwumako no afa sa kwanya no so na wan ma bo Ghana fo nyina na wan ma kyerɛ sɛ anuoma edimuo na asafata se enkodan de betworo so no de won ma ni nyina krado na ade baako aya ne yetate se enkoda atworo so abehu yese apoa pie monte so pepes ne bia ba enkoda na nya bi nam so nti yetwa won pepes ne ade won se afi word ne de won ma boa won ho papa ya je se yanti bie se pepes no ebia pie monte so nam so ama enkoda no ena kwakwo hunu mu amade won ma fasa akonya so ama adesuafo ne nyina tiri nkwa ya won ma kyerɛ mo se so no de nya den dia one musua ye fiti junior high school 1 abapem 3 no sa ne ma no a ana fi won ba kyerɛ won so renam so nti no obi akɔkyena se a wo mo ne nyame mpa ye no nhyɛ ne ho bɔ sɛ wɔn so betumi atwa na wɔtwa bie wo so ne yegyina na yada ye ho tɛw ye ba ne aka kyerɛ no ye rebeto so Ego fia. Hey, brand new. No, I didn't tell us who. The friend of Ahumeka heat patch. So what's young? I won't baby. Now they are telling us. And let's say what be na do bra. What's the pain? And yet sister na yasi arena na oda hono. Into the fat on there. Sister J Ahumeka heat patch. I tell you yasi. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra. And you miss me he be power. After construction, yeah, not me back and me neck pain. I have a pa. And no na mama de papa. I do kutia arthritis. Anybody pains. And you must say Ahumeka heat patch. Hey, bra. Ahumeka heat patch. No, I had my power. Me feeling heat be a Mediterranean. I feel pretty away more. Please not do me cry. I try to so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. You should Ahumeka heat patch. What the herbs and oil. It's a ginger and cinnamon. And I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy Accra, Buakwa Pharmacy Takrad, Block Chemist Takrad, and Malarigo Pharmacy Tamale. The BFR 0599 802297. FDA Agidin Kratoyatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Hofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo kidney problem prostate die eye Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase baako ho ebe Angel Educational Complex no na Accra hanso so die wo mu gina mu ankasa e was painted baby friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obi a ebe kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demu fo eh medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka senti na ye bokoi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me se fimfim me biem na wo hwasa me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedodo tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy munde dinam se me foreign call hello papa what do be a new se me feel London eko US na no kwade okrunkra fa me boma mane a na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na kujejesi eko ba sempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bodwuma kra sre kane no a na woduru US won so manfo bondin sa na papa US hakura de na kujejesi company limited agi ba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba adansi
dansie ho niam dia obia se nana kodjejesi company limited na matese wo bi depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto dansie ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko obu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obia se nana kodjejesi eye bemaba e wo dansie mu oton cement iron rods banding wires and ADWOA plywood and just said about that so to say bibia de hye adansie ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wodu kuka mu a wodu koja free ACCRA wo yi KOSUA depo ene pokura se de no kra to nchen a wosa wo bi wo Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wosa bie depo kase so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wo bie depo kase so e wo da de ntam edweso ACCRA road from so opposite Alaji Celia and Papa Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kodjejesi Company Limited. Hey, akuaba simprimo no. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yede wase emwa kwa ba o ma Facebook no so ye SOMPA 106.5 FM ACCRA. Ya na wabehwe na fe wa like no wa share amobi nso anya bi. Wo bibi ye nkanto so a na waka de ato ho. Yeda so agina ngomasuam na kwankyerefo a won da ngomasuam na o Director General Professor Ernest Kofi Davis. Wono ene de afutu ede akwama wonoma ebetro BC so chichu ene wonoma ehwe so efro say invigilators no e kan kire wonomo se womumudie womonkoso enkuram kwapem se sohwe no na hyase egusu aye twro ne se ebetwro ama aba wieye se wantimi anhwe so amma ne ma nkose de wo se ekọ na wo akora no de wadwuma ene eto ano afa asuafo wokotwe okonse so hori kohwe obi die so ene emra ne bediu afa nkonkokope enhye obodese ho anase o baabi na kyeranko yankwa ankohunu enkotwere bibi nwu teburu so saa na mfa bibi anhye ho emfa nko ente saa no wo mo so mu emra no ebediu. We need the cooperation of all stakeholders to ensure that examination malpractice of all forms are reduced to the barest minimum or eliminated. Why? Because examination malpractice does not help the system to accurately measure the performance of the student. Once students are cheating their way through, it's difficult to ascertain how well our education system is performing. Invigilators and supervisors who are caught aiding exams malpractice will be severely punished. And I must say that it might cost them their job because we want good role models. I wish to commend all head teachers, parents who have contributed in preparing the students for the examination. Ewie no wasan so to aso ekere nhyehyee a enwumasua so ye no ede agu apono so se de beye na wo mba twere wie ama bibia ye jojo. For the 2025 Basic Education Certificate examination to commence from Wednesday 11 June to Wednesday 18th June 2025. Timetable for the 2025 BECE examinations has already been distributed to all schools. All examination materials have also been distributed to metropolitan and district education offices across the country. 2 subjects will be taken in a day, 1 in the morning at 9 a.m. and 1 in the afternoon at 1 p.m. In all, 11 subjects will be examined, and each candidate will take an average of 9 subjects. Kwanchira for da ngumasua no wo my Ghana mu Professor Ernest Kofi Davis ene ya chenenkan.
na yɛda so gyina homasua ne bi sin social no nsɛm no emu Ghana National Education Campaign Coalition ya yɛ charity a wa ɛfrɛ no GNEC wɔn akasa sɛ nsɛm bi ha na wedi adesɛdeɛ no wɔn de ɛto GES mpanimfoɔ anim sɛ wɔn ma adesuafoɔ no mmerɛ kakra sɛ deɛ bɛyɛ wɔn betumi ɛde aselect wɔn schools ahodoɔ no na ekyie wɔn nkonya ɔhaw bia ɛwɔ mu na national coordinator ɛde ma GNEC ɛyɛ Benes Mprejeche wɔn no na ne nsɛmtwerɛfoɔ adetwe nkɔmɔ no wɔse mmerɛ bi etwa mu no nanka wɔn ma adesuafoɔ no ɛtwerɛ nsɔhwɛ ne wie ansa na wɔn ayɛ school selection no ahwɛ deɛ wɔn pɛ nanso afei deɛ na sensakyerɛ kakra ɛbɔ mu a wɔn pɛ sɛ adesuafoɔ no ɛselect schools no ansa na wɔn ahyɛ nsɔhwɛ no kora sɛ no wɔse nkanya de bɔne na mmom no ɛbrɛ yɛ aba mu no esua dodo eti wɔn bɛsɛ sɛ GS foɔ ɛnkyerɛ mmerɛ sɛ deɛ bɛyɛ a ɛnkɔfa pressure bi already ne kora na nsɔhwɛ wɔn kɔ akɔtwerɛ tension wɔ mu dada na yɛsan ɛmo wɔn short notice saa ne deɛ ɛnya adeɛ bɛboa kora. Yo, no answer na yɛhwɛ differences na aban. Let me say previously last year no there was some of no omutumi actual social new answer no my school selection. Prekope fufra samba say was so moye answer no my cultural social. But emrena eba yes also mutu school. Emusa esa na amofra no o madwen no ayomontanta. Omo cultural exams no anxiety kakra wom esuro kakra wom afede school selection no so abebo mu prekope and then also idea was say omutu omubo because fufra aba nti nka eyamre say awofo no omobeto omubo ne omomofra no ahwe schools a ompese omukọ na teachers for no so aboa nti yebetre mpanimfo Ghana Education Service say omumfa emre ni bi enka and wachi ena sentrofo ebise Benes se na mo betu na mo bi se ya se si aka na fo mienu pe ba kokora na efa na adisuafo no ahye wo mo nsohwe na se adan no matena se atwen a abedru sa brei ansa na mo de enkomo bi ati se eba beto abonte no so wo mankasa akora no wo manya nte no ntem amfa free GS fo ho eno de yenya ntie no ntem emfi abamu ene mpanimfo enchen enti na aban yesra mo say senka be ya omuma emofra ne emre no mo fanye school selection na school no mo select ansa no ma choice and ne de anka ye pa but enana ye di mo National Coordinator Emma Ghana National Education Campaign Coalition Benes Mprejeche ena yete ninken ya kwa asante mampon na eho ena dasebre osebonsu ne doti ye nugusu koso ene amusie nyina na sabre amanugusu edie Ghana mampene His John Dramani Mahama kane mampene na nadanko akufu ado chima piesie afe NPP Franka Kuramfo Dr. Alhaji Mahmoud Bebo Baumia yewura brane champon ene dom no nyina wa asante mampon na sadi amamre ne amane ekoso na enekuro ya wo mo kata na chikura ene emu openso ya wono mo nyina ewura mu na waye de ese wono mo hwe no na nakokoto ne ba amamre ne amane no a wonim ho ama ne bopa wono nso ne gina mu sabre me no na yentie ne mpomponso ba bi aduru na majo ma jesu anya adum ni apeni na asante mampon me se ho ehurude na bibia da ye abeka se ya ni samia sabre na nadoti ye no ne mpomponso aduru sen be da so pedi kase empani se asem toboya e wo fia botichu room a na kumeche nti ebra etu asante mampon adehye no na aka asante na nyina Jacoba said in Penifobexna side that you know, seeing a boss na near Kosoa have me a moment for TB. Now, in Pompon saw that the road is a say, and I'm not back so I shall see a wood side now or the ACCRA that Sibre or Sabins and some pool and that Sibre a crack. Now, and some pun and none Ebesha Saman near Sano, a Riano or Santiman area or 2-4 or 62 or Tosumino, one in the dome, Nanyas and Kipakra, bosses say it you have. Nebro Ibarisia the crew have no or hini echo nana mampon hini ko he ni echi amamani amani ho ye owie ye eni mpenufo di nkomo ansa na okotwa se
ewo simpie kase so ama mpanimfo abema no akwaba na so di kan di tu gana mpanimfo twetwe ni ntrepi wona kukuru dom do na ba ha no a Ghana mampani afa Ghana man no ama mpanimfo bi a won ma ba twam asoafo mpepemu abenmu asoafo wo metwam din die bepre anom nyina edi barishia eba ha ro behwe se amamre ne amane no ebetumi akoso ti mpanimfo bu so mu so mu hwe ne mu se omu nyina sai bie ebre bi eni echi no nana jasino mu feku no be yo mu so amamre no mu wi mo bachi edi ama nana no bemufo na bemufo ahwe na afi wohene akọ ekra na amamre ene amane no ewie mu die enti enodoti ye no die sibe mpanimfo di ku puno so hyepuno so no saa pepepe no waye ama akoso kama organizational wise no bibia ekoso asundie mu na obedu asante mampon pempren ya pani ba kwa omanfo ebo no abaso pa eba hyehye no ntutuye se de osante hye se omonye no omoye pepepe ne ye dwahene berema osere di otosumie no committee no abedwoko no hye se onye adwuma no wono na ye titeni a odi animo papai wasom say protocol officer office of vice president baba mbumsen so abi pene on aso no na something adama ne na ja comedy team adama de share nsa so wonhwe na on toto nima woni mpanimfo fe na mampon mpanimfo nkonya so fo nyina won ma ye dima kama emfa ho ne domo mu gibarishia ebubira ka ba hanom no bibia etoyi bamba munsem ko yi o ma anti kutamo anti jame ene hye ye die wi mpremprenya na nam sabre amamre kwaso osai na ode akyere ye osante mamfon ehene ya we ka se ebuso ekoso to do side dia the purpose so be do say amamre kwaso no na nam kuso a osai ede akyere wo hene ansa ana wamo hene so amo hene dia sumbi akwakura. Okay, enti enese na neswe no ya to ne din bacho baby man to asem bisani ye enese nana sabre ya okura kofna wo swai no wo mato ne din na ne nkonwa din e de sen de tie no se amaba kwa so no asantifo ogidie se so hinkese bi sei efirmu na okwa omui wada na okwa krofufo so akwa akosom nokre na se de ohene e ba da sum ne manfo a osai kire ne manfo no sa bo ohene so firi ha na okokro fofo so akwa ni manfo sai kire no okay ya sa insewe ni ye ade oboka kire ohene no se omuni no mai ne mpo senko da so ha no mu anko so se oyo no hene enti no eba sa nkonya sofo no obi aba bisai free na chia me nom so achia me bi sa kire no okay na achia me si bi kire no wi a na kontre afi adontin hene ya oye adwira hene bere mo se hwedie ono so akosai owia omu ina be sai na afi jasifo aba be sai omu mo bochi e de ama ye nananu demufo na namdemufo afi amamre de kire so me kopro he kwa brema ne kwa makonti we ye na nawo konya sofo a onu asante mampon ana inside ya kire ohini a sabi odan pem no na say onu na ye osantene warlord ba eko a o na die di mu asante nyina enke tifu mu kokon na ko no na be die di mu sasa hene so asante be sa hene ntino in science and asante hene na e ma kwan a o de bre na nanam ene na nanam edi esaye enti eno ni amamre di twentwen ya make say ni gina ho no mu a kokoro mu die o me kokoro mu ni wa hemfi ho no mu a ye ka say eguso a ekoso me yapem enti nana say wonu ma wie ne ana say eda chene kro no ebi to aso no de dotiye no de ne eno no mawie sele mpenefo gu hihye pono so no ehyase na no fiada ana awie ene adwade we dotiye na mamre kwa so no se nyame ya adu to sipagu asanteman so na onya de obeti da sito se bosine ntuo mu a ana de obefa ni tu a wona be ba be eyipa no ankasa mamre kwa so ba obehwe na entiesie no se ofie bia epo so di hie bia firi mu ntumi ye ne ye ni obeka na bom no ayo dotiye no ene ye fe no eyipa no ono trase a no man bi sikasa tina de no de dotiye a amamra oye no de akopɛ ohene prabre no wi a yo ba be na de no aya amamre abeye eyipa no ankasa e de firi ho nana mo ene wa manebo na koso aprapra akire
yɛbɛsan ba wo nkyɛn bio da kyɛn ne akyire na na kokɔtɔ nkyɛn ne yɛkɔ wasante mampɔ na asebrɛ wɔsɛbɔ nso ne dɔte yie a wɔde ɛho ama ne bɔ ama yɛn no ma yɛntu fa na yɛnkɔ abrokyima mu na Ukraine mamu na mede wura Vladimir Zelensky ne mamu ɛhɔ ɛna Vladislav Hore sabra meka sɛ wɔti na nanom wɔ nseɛ do na wɔno no yɛkɔ wɔn abakɔsɛ mu a wɔyɛ nyontini yɛ atɛ na ɛdeɛ wɔbɔ bi papaapa sɛ yɛgyina stage so na yɛato nnwuma ma amanfo adeda na ebinom te ho ne suo no wɔbɔ ne ho mmɔden paa afei apem a hɛnkora de ɔkɔnɔ mmiɛnsa ɛna wɔtwe ne ti paa yɛhunu no yie ɛwɔ nnwontoɔ mu na ne nnwontoɔ nso deɛ watoa ma wiase nyinaa hunu no ama artist of the year koraa no deɛ naano can promise mo gye yei ɔno koraa Ukraine hɔ wagye bi pɛn wato nnwom ɛwɔ Holland mo wato bi Canada UK nyinaa wakɔ akɔbɔ nnwom na nanu ya wɔyɛ performance bi a ɛno na sesei trend kɛse a ɔmode kan no na ne nyinaa no wɔ sɛ wɔto nnwom no aboaboa sika no de aso asraafoɔ no asene sɛde bɛɛ na ɔmbɛtumi ako ɔkɔpa ɛde ama Ukraine na ɛno na obi nhunu adekorɔ pɔtɛn nam so nti a wɔti nananom wɔ nseɛ do wɔn mo hyɛ da mo amaneɛ sɛ tuo na kasa no anaasɛ aduane bi no wɔdi yie anaasɛ nkwanhyia no wɔnyae nanso dodoɔ no susu sɛ wɔkaa sɛ wɔboa ne ho aboa sra adɔm no nti ɛna ebi adɔnyɛfoɔ bi ayɛ ne so dɔm na yɛgu so a deɛ ne nso di ne nsɛm akyi daakye ne akyire sɛdeɛ nam so a wɔti nananom wɔ nseɛ do Vladislav Hore yɛde ho nsɛm ɛbɛtoa wo I was your way and somehow draw the bram one and a casapano. I saw one more we are nurse for and midwives. Ya one more a buyer of Sabia Hotono, one more teacher, and a woman a gun a bank shy. Now so Anton Tamle become random home, and your bob one in no song for Bassa. Yet not see a bra let's take complimented. I saw your sene. What a year's toothpaste and a brush a cry you moo. I'll make it patches and control said your yana sorry about Tadio. Yaudina a big Johnny. Nana just complimented ni adansi wonyoma wanonche na benya free AGYEA special foods fufu tilapia ani ade efiaduane en woton and point homeopathic clinic ni obeye free haxambasha and the capsules yenhia wanka osa AGYEIWAA boso 21st clinic ni the sciatica expert and nyumakuo nkaya na one more can ho and adom asoya sene asomfo basa ani etenase AKOSUA AGYEIWAA AKODIE BOATENG enmidi mene Triple A man, APPIAH, APAM DADAA, and AFE. ADWOA ASARE mu Facebook messages no backup na yemfamfam taw na yen sorry enko setantobam edi free malam was say good evening Ghana is working again no mampeni mahama so ye adwuma pa se sia de Ghana ye o mampeni mahama ni NDC for dia ko mensa pila 2 enso dia ba o se o na no se bonsu asante mamponhene nyame emfa wokra ensie ye o se enchia enkoma honorable esilfi kumi KK enso edi free so AKA Hawaba was say I'm really enjoying the news pa yanso yedase was say kudos to Honorable Sylvester Tete incoming MPP General Secretary Ewo Kaswa Topi Rebecca enso de nediaba was say good evening fantastic news yeda mo asemo comment ahodo a modiaba ebi ena yakenkan ede amamono aha ena yedimu AC na mwafidie no enkosoa enda hanum se sanse mango day eba betena akonwam na afei dia kano so wode atoa so amamo kama yedemu nyina se amamumu eriti